Mɛka kyerɛ obi sɛ obi ne me ham sɛ nam sɛ ebere ato bo ase kɔ Google sɛsi a bɔ odin hyɛ wo hwan na nim wo fa me din to hɔ sɛ yɛyi me pictures ne me profile me deɛ me din na magye no Google foɔ koraa te ase Google nim wo a forget you are not a star. Most people didn't see me walking with you waba UK ayi ma me ne wo nante 1 2 3 ɛbɛka sɛ me mpena. And obi a wo love no so much, why sɛ na wo try sɛ wobɛgu n'anim ase? Mangu Sammy anim ase da. I'm saying it here and today. Na yɛ nim aseɛ. Brother Sammy, mangu n'anim ase. Ɔba mo ba no biribi ansi na wanhwere ɛna nne wo akɔrɔ na ka mo ntɛm bɛyɛ sɛn? Nka yɛn ntɛm ntumi ntete. Ka wobɛware no, ka wobɛware Sammy. Egyina Nyame. Wo ne ɔkɔmfoɔ Showboy ɛnne si ne pi. Ɛdeɛ na ne wɔ mo ntɛm? Okay. Na sani aba ɛyɛ nation blogger so. Na mepɛ sɛ meka Showboy ho asɛm. Me, menkɔgye aduro bi a wɔ Showboy hɔ. Ɛdeɛ ba ne sɛn na yɛhu saa sɛ suma bi ɛso. Nti ɛhɔ asɛm no bɛpie. Ɛbɛba wɔ court. Everybody will listen. Nti kɔ ɛfa so pie yɛ, mekɔpɛɛ dɛ wɔ hɔ, wɔn a na ɛfa phone frɛ me. Wo ho asɛm bɛn paa na ɛbaayɛ a? Maame, asɛm wei deɛ ɛbaayɛ gye wɔ nsɛm sɛ. Showboy deɛ no. Saa. Ka mi wu. Deɛ he? Metwa hwee ni na. Deɛ he deɛ Showboy deɛ he? Deɛ sɛ makɔ aduro so mi. Video no ba Trace abɔnten. Release video. Sɛ na kama passport ba abɔnten. Wo na ade kɔɛ. Me. Ɛni mo hwee. Ade na bɛbɔ odua. Ɛhɛn, deɛ nti a bɛbɔ odua no sɛ.